nyame ema wahenie no enya sumdie eni nhyira empagya ne nkɔsoɔ nyame nam wahenie ne so no fa prosperity empagya ne nhyira nkɔsoɔ ɔma na sumdie no ɛne wɔn ntɛm afei ebusuafo a yɛaka asafomma mede mo hyɛ yɛ Awurade Yesu Kristo akɔm ne mu ɔyɛ nkɔpɔ ne dɔm ɛne ne wɔn nkɔnkɔn ne nkɔfa no ɛne yɛn nyinaa ɛntena wɔyɛ Awurade Yesu Kristo deɛ amen. Honor is due. Thank you.